Abusiafo yemamu nyina atrase ebraso wo amamra kwankyere so se yeba na yebesua de ewiase empani se dompesia sempe na dompesia bompa yensan asempe dompe ho enkoyi abompe dompe enti enei se trase ewa amamra kwankyere so a wodi ba bia fa adesrade ne se ene etina wa hanomom efiri se ha ana yeba be yi aku ade agu awiem yewesan se nso a na atwa amantimfi atwa amantrenu sadia sansa krokochina ka etwa ne ho agimfrɛ ɛwɔ wiem enye ba bia se inshira 104.5 FM yen Facebook live wa enene yene asinkonwa eba besua de ene ensem eda pono so ye ba badwadwa ayi aku ade agu awiem no edo aso pa ma menchew kakra na memfa emma enie ye ka sana hini a wo ye hwan ne dwuma ene sei saa himfie mpanimfo no omudwumadi ahodo omudie no ye yimu baako ye tase na ya babiem ede amaw otumfo sana hene na ekọ ne krachi na eba ye manfo abusa pa se sana no ekire sei eno ne atena se a yado pobunu masuko ye ba besom e wa no hyade so se inshira 104.5 FM Facebook live one ma me am personal handle no so no teacher Kofi Media Facebook and YouTube etimi edi echi wo hono mo somfo Kwame ajanim buaten obetimi aframe na kokko to ne magi adwa meba abesom hyade so wona agina echi chinchi fidie no mamie woka oye adwuma ne kama pa anya sam ketua mi producer so kru chire sam dia mami Kofi Ghana ya Kwame meba badwadwa na mede ama wo no na kai se obekọ inshira 104.5 FM yen Facebook live on mam obe like page no uwia na wa che ama foforo je bia no achi no di achi follow yen na bibia so ntimi nkoso kama bo adwe nchira wa kwanche nsusuye obetimi de aba na ya hwe akenkan e de ama na nsana no mami musaw sa asemisa we ko san we eyeje akro ne nso ye ho hwe ansakra da disua no aba eje akro tienue eje akro ojayen ade bi se oya abofra na ofrantoma nanso onyina no apantoma gu ofrantoma bi de ade ejaja ade bi se oya abofra na ofrantoma onyini pe no apantoma no de gu hono de ade wa dwenkyerema ne mra na yebekenkan na ye ama afeyen hyase na yemfa ene adesua no emfa mpanin se brada wa odan oho eno se ye bora himfie ne ahahimfie mpanimfo binom ene wondwuma a wadie ede som ahemfo akese no emu baako eye sana hene enti sa wokọ amanhene ahodo no a won wo sana hene e wo honom sanso na nei sa wokọ diote krawre ene brare ngoma so otumfo osetu ababio asante ko kwa mpasa hene mamen kwa mentuma na din dia mo ne basa sa enti na me bo din ma kwa mentuma na mahunu sa mpa ohempon ma bo ne din no sa wokọ na hemfie a o ne sana hene e wo honom na enche bia ana ba muawu a onfare ade ne kantankranchi ebeto nso a wode no sene ye se de mpanifo aka se ba muawu de ne mpania afafie a okonfo na duro edane nsuo no eba ye asanteman ya boto pa a enya asam ketoa nanso na o se ye fa ho na yesua de na enchirima ane enei won na de echi e opramai suo no ehunu se ye kasa na hene kora ne dwuma odie enene ya tena se na yebedwedwe ede ama wo no na otumfo sa na hene din adi nana kodwo na ntachi a otoso miensa didi no anonom nana kodwo na ntachi a otoso miensa na anu ada adwada September ebo bosme ne da etoso aduonu baako ade beto dwa se nana akra nkunkra enna ya na akwakọ ya rehosempa nyame mfa na kransie na busuafo nyina nso no yema mo hyeden hesa abre wo ha kase sei aba betum na yenkyire sanani mu moma yenkyire sanani mu sie kase sana abusuamu ntie no yie sana aye boto ana foto a oman sika ewo mu sana no aye boto ana foto a oman sika wo mu ebetum saka se kane tete no na se edru se ye twa emfudi a otwabere no na ye nana no ebo apata bi a wode enuane ni nyina egu mu saa apa no no obo no ye fra no sana nso obo ha August osana abosumi no de entia nana no ka se eye osana abosumi ane se saa abosumi no mu ana wonu mbo sana no pa ana se obo apata no ede nuane no egum bebre enya se eye August osana bosumi na ohini a
ɔhɛ Sanaa so wɔ ahemfie ɔno yɛ frɛ no Sanaa hene na ɔhene odi kan a ɔbɔ Sanaa no ɛwɔ akamfoɔ yɛbɛkɔsɛm mu ɛyɛ ɔdɛɛfoɔ bɔ mponsem a no ɛyɛ denkyira hene ɔdɛɛfoɔ bɔ mponsem a na ɔyɛ denkyira hene de bia yɛka bɛkɔsɛm akyerɛw sɛ okɔ denkyira wɔn hene ɔbɔ ɔmo fam ɛyɛ Ntim Jakari yɛ ɛtae ka sɛ Ntim Jakari ne soa ne man ɛkɔkɔ bɔ no ofi yɛase a ɛnɛyi abɛyɛ ntam kɛseɛ ɛde ama denkyiraman na mmom wɔn hene baako baayɛ a wɔ akamfoɔ bɛkɔsɛm mu wɔ hene a ɔbɛnya sika nya ahodeɛ paa ne ɔdɛɛfoɔ bɔ mponsem a na hene mu no na sika wɔ mu enti ɛbaa saa no na ɔsɛ ɔnyɛ obi a ɔbɛbɔ foto anaasɛ ɔbɛbɔ no na wɔhwɛ ne fotoɔ ne Sanaa no so ɛde ama no ɛno anam a ɔyi Sanaa hene enti ɛbaa saa no Sanaa hene odi kan kra ne ɔpani ɛyɛ Amoa Pagya ɔno na bɛyɛ Sanaa hene a odi kan yɛ a ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔbɛtoto nneɛma aboa ahwɛ sikasɛm soɔ ɛne nneɛma ahodoɔ so ɛwɔ ahemfie hɔ nom ɛde ama ɔdɛɛfoɔ bɔ mponsem na Sanaa no sɛdeɛ ɔsi hyehyɛ akonnwa no na ɛyɛ patrilineal sɛ ɛka patrilineal no a na ɛsɛ ɛyɛ mamadwa yɛde kan asua sɛ yɛwɔ nkonnwa ahodoɔ mmienu anaa mmiɛnsa yɛwɔ mamadwa hɔ nom ane yɛwɔ abusua konwa ane yɛwɔ ɔman so deɛ ɛwɔ nom enti wei no ayɛ mamadwa yɛka mamadwa a na kyerɛ sɛ papa a ɔte akonnwa ne soɔ no ne ba ɛbɛtumi aba abɛdi saa akonnwa no ama no ayɛyie di nti yɛka no saa berepam yɛbɛkyerɛm na yɛde ama wo yɛbɛkɔ manhyia ahemfie ne yɛbɔ awura hɔ ne yɛbusa sɛ ɛneɛ sɛ woduru manhyia ahemfie nso a Sanaa hene ɛdin na ɔyɛ ɛwɔ manhyia ahemfie nansana no kae sɛ ɛyɛ nhyira 104.5 FM yɛn Facebook live hɔ noma ɛne nnɛ yɛba yɛne mo asua adeɛ ɛwɔ ha na mamra kwankyerɛ ɛne dwuma no din nti bɛsrɛ na wakyɛ ama foforɔ agya bi wadwenkyerɛ wakwankyerɛ yɛbɛsrɛ ma ne nsa no mu ne ba yɛbɛyi akuo de agu awiam ne adwɛdwɛ akenkan ɛde ama wo mesrɛ paa follow yɛn YouTube no ɛne Nhyira FM yɛn pages no nyinaa na bibia nso entimi ɛnkɔ so kama me personal handles no ɛyɛ Teacher Kofi Media Facebook ne YouTube nso obetimi edmechi ɛwɔ hɔ nom na ne ebusa sɛ ɛgye akro ogyae adeɛ bi ɔyɛ abɔfra na wɔfra ntoma oyini a na wapa ntoma no ɛde agu hɔ nom ɛde adeɛ da bia metrɛ sɛ ya meka kyerɛ wo sɛ ɛsono abrɔkwa ɛsono dankwa ɛsono agyaakwa ɛsono amankwa nanso sɛ abrɔkwa dankwa agyaakwa ne amankwa da wɔn nkyɛn bɔ nkwanta so kosiesia kwa na ne kwan so ano no enti ɛkyerɛ sɛ ya na ɔsɛ nyinaa yɛto adwen esua ya mamra ne amaneɛ na yɛtimi ɛkɔ enanim afei yɛnkɔ anim ayi na yɛmɔnwura manhyia ahemfie na yɛnhwɛ yɛka Sanaa hene a sɛdeɛ ɔno nso adi dwuma ɛwɔ manhyia ahemfie mpɛn pii no Sanaa hene ɛhyɛ gyase fekuo no ase yɛka Sanaa hene a ɔhyɛ gyase fekuo no ase enti Sanaa hene ɛsom anaasɛ ɔsom a nea ɔyɛ ne sɛ wɔsom a wɔde mpɔmpɔnsuo afena no ana sɛ wɔsɔe ɛde akyerɛ manhyia ahemfie ana deɛ ɔte krawerɛ ɛne wura nwoma so a wɔde sɔe mpɔmpɔnsuo afena no ana wɔde sɔe ɔsɔe wie pɛ sɛdeɛ yɛde kan ɛde ato dwa no ahemfie hɔ no fotoɔ no nyinaa sika no nyinaa wɔno ana ɛnɛyi ɔda ano na sɛ yɛde toto a ɛnɛyi Ghana yɛhwɛ yɛ amamuo ɛne sɛdeɛ yɛyɛ nneɛma no a finance minister ɛno na ɛnɛyi nka yɛbɛtumi aka kyerɛw sɛ Sanaa hene ne dwuma no ɛno yɛde totoɔ yɛde kan aka kyerɛw sɛ wohwɛ adeɛ fɛ no kabi mam kabi a wɔn asua fira ahemfie ana ɔkɔɔyɛ kɔdana ne mmuo ɛde fa abɛɛfo kwan so ɛnɛyi abɛ governance a ɔmanfoɔ no nyinaa ɛde ɛyɛ adwuma no enti nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛne no sesɛ yɛnkyerɛm a wɔnti aseɛ enti Sanaa no sɛ yɛde kɔ aban mu a ɔno ana yɛ finance minister mpam pii no yɛ na yɛka Sanaa hene ɛne fotosanfoɔ a ɛbere manfoɔ ani so mɛsrɛ ɛyɛ ama mo nka mmom ɛfiri sɛ yɛwɔ fotosanfoɔ nso wɔ hɔ a ɔno ɔhyɛ Sanaa hene no ase fotosanfoɔ no ɔhyɛ Sanaa hene no ase enti sɛ nka yɛde toto ɛnɛ amamuo mu a yɛwɔ central bank ne deɛ ɔdaa no wɔn yɛ fotosanfoɔ central bank ne deɛ ɔdaa no wɔn yɛ fotosanfoɔ na mmom saa fotosanfoɔ no hyɛ finance minister no ase enti fotosanfoɔ no wɔ ahemfie ba bɛhyɛ Sanaa hene ase na Sanaa hene no nso no a repɔto ɛde ama manhyia deɛ ɔte krawerɛ ɛne bɛrɛ nwoma soɔ enti sɛ bia
menhia ahemfie god bi wo ho no se ye kare ni aton anampo ye de ba sanahene na sade se obehwe na emom etua bi wo ho ma o se agi a fotosanfo na adwuma ne se obehwe no ade no nyina aboa no na ode ama eye sanahene no na aboa ama ahemfie so sika ne mpempona ne ho nyina no wonum atimi ahweso ama bibia so atumi akoso kama yedikin ka kire o se ha anya si amamre ene amande abakosam mpaninsam ne atesam koso enti yetrase na wantie ahwe ya na nkoso pa ana watwa amamre kwankire so nie di echi wadwe nkire wakwankire so sie fabra ne ebusa se je kro ojaye ade bi wo nipa wo ye nipa ya kwada na ofrantuma onyini pe na apantuma na gu ade anu ye dudu na namde ba ye na emmom mama nkire mu se eye pampro budu amaka no bamboo pampro kete a wo se hunwura no se de wo frantuma no eyini pe na paguo na hu nyina ayewese kama di echi na follow yen se de be ya wonso that day ne ba wonsa ebetimi aka me personal hard no se teacher ko film media wonso de mechi a wonso be hu nyama bebere ho no mo na bibia nso atimi akoso kama Facebook no enhira 104.5 FM amamra kwankire hye no so se kosia da we ni kosia da bia bonus ya ne fa ni atrase ni aba ade be so no bi ane dey wo hu sunsanso wo ha na nkrofo bu sasa ade mo gya na dey bi covid ni ba ni wo se yakwabu yakwabu kakra ene ya sa hyase na se de mpanifo aka se bibi ni hunsem a omwa no ama nkwada ntiti akire no ya hyase dade dey nyina ye beba na ye de aba be so mo empani se sa santene fante antene ntam antentam akua premfo kopemu a na no nkire se asesewafo emesesa nkodi enti ya kira se ye besua de bebre welcome Egnef Gina Chichin my power be bomb chidom Santa Coffee Gannan, a crucian some akra quato, bebate on penchenkwa, edima, when you mother sanet, the best shia, near dread review, macrao.